Ah, mommy, I didn't tell because I want you. Mommy. Me future say won come na wodi na hu hia me. Fi na me fi won ase no no. Ade. Me fi aba me nwura hasa o. Wo wura ha na nkasa ma nkasa. Wonu ma de krontia. Me nya madwe se na me kasa o. Ene me mudu na me kura no. Eye pa. Eso wo ya ase no. E de asem. Ah. Say mama ha say be me ba be ha o. Me ba say me ba be fa me get na akọ. We say me tell say bi. What's in the panel show of you, what to quite fine, what bar, money panning brave here. I didn't tell us what about sin, first how many papers or that's what here. Wo get. Me get. Now we get us what if you have you. Ah. E da me bedru ya de chin na opake ne ma koy. Da bi eno ntimi si. Bi se me na neti. Se I don ko pake fia ma, I don ko be fie. Intani tell first on ba fie. Ai ne obi atwe wadi. Obi atwe madi. Ai. Eh tiara. Na ya hwan. E da me bedru ya de chin na opake ne ma. Se wo ko. Mini me bi oko. Ada ka mention furniture bi botom. Ada ka me furniture bechi. Na me aka se me bakro ba ho me timi de bechi. Na ba fa wei. Ne ho be na hia me. Ne ho be na ye. E fa so be na wona so ma me. Amba so so me fia. Oh, mama, asam o kana me no nya adwen. Mfa so ni so kon ka se first o me show fie ma. Ero de asam na ba ye ntia. Ada me ne sign contract. Etiru no odi so. Me na wiye. Ye contract na sign na gu. Me ne so to me. Wo ha on say? Anopa madenya ne medwi me ho. Medwi madwi papa bia keka mitiri na bobom no. Wo de wo kasa tentere ababesia. Adai. Kaji fimi fi akọ. Oh, hwe. Mama we hwe. Sebi wo ye pin. Mu obuo di mo pa na so ade o ye pe mi mani nje ho. Aka be dai. Mani nje. Gabi eje bodo e ka be ye me dai. Nka se mi ba. So wo ye na so we stay. They be you na no me si fie akọ. Me mama sa pe ba. Ka che kwa. Me hia me de hia. Bi se me na me de ba. To be so pay. Na say me mama say ba ko je man say wo ti ti na pa no pa say o wo ti ti na ka be dai e na oba no we oba me dai oba no we oba me nka se me bo oba me na nka se me bo oho so ko se me na o tre won sa na wo wi asa de wi asa na ka se na ba ma ni ana de say me akwara be mi hia no akwara be mi ma say ma da wo ti ti am sa o wo ti me na ba ma mi am ko me ba ma mi am ko e se de o fie anya mi fie so ma mi am ko pa ba ma mi am ko hey fie akọ Yo, man. Hey. Who buy pen me no pa. Now so kwai. So I didn't come for you. I came for what we call it, Tiara. Yeah. Yeah, I came for Tiara. Hey, Jaho. Tiara na how what here? What be there wa? I came for Facha. You didn't give me Facha. One more time, Ghana Sama, my stance in the cry at Tiako. This time I want Tiara, man. What's over one? I came for Tiara, man. Sir. Nanti ni pa na me mention na wo say fa wonu ti pia na say obetena ha na be ma afro Tiara ka say na ma be ma afro hey no ni ka say me na bi say ma ya na me sabe ya de me bu say fa so ya de say me sabe ya de me checha ma ofia ho na wo ti chanka be ma afro ba no ho e fa say ma be hey klache me person who ofia Madam, adia me chene sane me na wo ya no please adia asema no pay I'm looking for Tiara now. Tiara no want fia wo free fia wo be ya adwuma no ya wie What are you talking about? Me shit, man. Shit. I tell you this. You always say shit. Hey! So what you say what are you talking about? Hey, man. Hey, tell Ofia. She's here. One here. Sarah is there. What are you talking about? Hey, Pia. Let me. Hey! Damn. What are you crying? You know much about this. Now we're talking about. Not just that. Hey, Emwa. Hey! Mare. Mommy we he. Ade a wo ye nu o. Wo me san ba. Me fia. Me san ba. So what you be ma to say me? Me se me san ba. Na so wo be bia fu a. Say we fia na be hu ya. Ka me ba. Me se me san ba. Ai ma ka cha no. O de me e fa say ho ba na che. Me. Sorry na che. Me dey say o mo sham botom. Why are you looking for Tiara, man? Hey! Why are you looking for Tiara? Mo show no so. Why are you looking for Tiara? I don't get you. Why are you looking for Tiara? Kube jade o ye na jayo. Jasan kwa say e fa so o ye no. I gave her $6, man. You know I came from America and I gave her a lot of Benjamin. I got Benjamin in my fucking pocket, man. Hey, Abrante, e me di ma twa no pa no pa yo. Me ma kwa for ba fi sire ma ba. Me tell my friend home bet no slide you. She told me she's got no one, man. She got no one. Who buy a couple of fight him? Oh no. Na do put first o e dey fi sire ma. What is slim? What is slim? Me what is slim?
What is it, man? Don't come here again. Let me look for my Tara, man. Yo, Tara! Tara! Damn. I need to look for this girl, man. Hey, we're here now, Tia. A hen I will call you. What free fear, hey, for panic, will call you. What could tell you before from? And I walk on us won't plan 1 money. And I may not let the never see me some boy. So one in a jayo, so one in yayo, minimum time was some tibe, and family home. None in our prime name, he, young Panabay, and what I never hear. Seba Kubino, near what Jenny Timmy wants or Rasmus idea. Was on the block for some. Won't catch you, so that's the professor or Cotina Jamaica or Cotina, he knew. I was on the professor of the Wodian. What a plan of women. Minimo bisa. Only one also. Hey! I bravo a mobonisano. I bet, and I was on a San Crano. I bet. And I was on a San Crano, and I bet from one. Over who said the city? I remember when we are such a we are a papa last time in them. Move for me, my papa. Bema money obedi. Bema way. Me baha no pay I say no problem Yeah. Me minis come de mawo. If it's a human me no ye na si. E do wo problem o. Say me your mama. And I mean your papa. Di asem. I say last month me When your mess today. Go check here. me check in my mother. Huh? One yam. Na se one ma wo kunu. Oba bia no onyu mo wiase woni kunu. Eti one yam afa ko okunu we. Na me abeka ache me yayi. Midwife. And I'm a nurse. Oh no me ni jai da. One an jai. Boy. Boy, ni an nyam no. Me ni nenyo. Na dia hene. Ni pa. He. Wonya dai. Wonni mo ba kwa wona nyam. Ah, na mo ya mo asa. Fa cha nyam, ono woni be ma ono nyam. Wo so wa nyam ni be ma ono nyam. He. Ada mo da ya mamu ya wudro no mo ana. Ana ya fere say volume was enko for tra mo no. Ya ne atomu bia se be ne mo ada. Wa bodam papa. Wonni ni ana nyam to se me no dai. Mi obeka cha me nyandai. Wono no hye dem wono enim ni ono nyam. Wo so wonni ni ana nyam. Awra sansamfu wo de me soso. Me soso. To se me no dai. Obesi wo me no dai. Woni mo bo se awisi ado. Dia na me nyawo. Kana me nyawo kire me. Me mo wodi an. E mo be dan fam wo. Sami ma be bi ntan na wo. Ana me mo te ko YouTube. Enti na ma. Dia hene na me nyama wo. Sisi ama ya confuse mu. So wo free sire bu na bae. Sa ko sire. Mo ko ha papa no. Ede se me nyode. Ka kire me. So wo mo bi an ba. Emwa ben. Ada se meje watena ha mo wawo. Ana se obeyi ato agu. Emudi ahine wo de ka na menyama apote. Emudi ahine na menyama. Sisi ade mi. Wunim ne wo se obeye. Ene ekone koyigu. Why? Because me nya ready. Se me behweba. Me mpeka aka nti me ko se manto na ntwi o manto odwan. Me ba kro na me nam. Wunim ade kro ntia. Wunim ade kro te be wo ba akoma hu biem. Ah, mema ye kwase ebuo ntia. Mesraw. Me mpeka obi a. Kode koyigu. Ase bia ni ho. Wunim bibe. Ene me no wo kasa so ba ta ene ne. Me no wo kasa se de be ya asumdwi. Ebe ba yentem. Wo de ka kire me. Se fache nyinsen wunim hu bia. Ka kire me. Wo ka menja wo hwio. Me aka se me pesa wo che se obi gyinsen na me hwe no. Eno ko ne de enyam. Won so be wo ba ne se wo be wo ne se woni papa. Enye oh eti pesa wo ye
na me hu sania me kwa me fa so ai be de be hwa akwala no wo de ka bibi on bia kire me nse ana de operation asomdwe de obi ne ho mpa asomdwe ana de operation ai so ka damba ho impino mba na obo me na de wo be operation bi o me ehu nhia ehu be na ehia ehu nhia me se mu nti afache no mpa so bia bi ho ade ntra me so bia ho fache what him do obi ahye dem alock no wa mpa so bia bi ho ade ntra ene me be se obi hu so bia obi be se obi fache me pese obi hu fache na me aso mbe se me kan se wo de ni nse na ye wo a ka kire me ayiko ayo no afama no metimo kasa metini nyina me nse bi wa menti asio eti akwa wo gidi se na ni efra me wo hwe down life man wo hwe mem ai mani efra so masunsi aye pa so won se woni ni gina ha ya kanana mo ya kanana ha me pese me bisa wasem ma me bisa wasem inti facha no inti aye wonu apa na ne ba no ka kire me oni pantina wiase nye ni paboni ni sa aye mafuna ena ne baro no mafuna ena ne baro e se do be kire nsemu wo so da wo so wani efra ni frani ni tie ni wo to wani efra no ohunu ai mani efra na so masunsi sa ene wo so be sia ka ho wow abrat woni ni gina ha ya kanana woni mami wani ni paban ya wo ya hey ka obe dwane me kum nipa de okum me wi nipa me twetwe nipa ka chia dai me no wadi ko ba nada na oba me nyabotre ni ara me be wo ni efra nyabotre unim ara me be wo hunu se onse mo kasa onse ma edin wush aha fa wo satu wo se enam na duru me so wo bia be kasete wo so be kasete ya me ba me kasete me ba ni friend ya kunyam ni pamua e kasete wo so ni pa fon kasete ati ya me me ni pa fon wo nya fa me ni pa fa wo ye fa e chese wo to woni hunu ade aya me fa kura no muase ni wadwene sa no kura oh enti wadwene ni wadwene fi a wode te wiase no me ma di fi me nim de wo je e wo nua ba no ho me nim ade pati a wo je na nkase susu ampa se ye wo nua ba ka onye ni sei sa ai wo nua ba ka onye ni sei na me ewiase kwakuo wote a on wote ma ne ma wonti fa mo bibo ti na wo prema o ba reta no sa da tie yo sa wo prankyere mu yo etimi so me kyere wo mu na yase kokohwedie susu obutu kotu anya ne dia so no obregu kwa sa wo ba bregu kwa me bregu ma no kure me bregu sa me tie ase me kratia se me mle hu da na wo ya hu se ni frani ni tini ma fa sa be mani o me be mani no mi wa so no me de se be wuro wa so num enkonfa mi no am wa so ya dai ko won ka bi afere won mu zuban na no jiga be si twamani so na ni friend ti akonya dai na de ohun wei so mo so do wa kan na me ko bia na wo wo mo so do wa kan wa na asem na wo kan no I'm some ana no hwem gwanwa asem ai di ni am na so da ka be put go tani mu empianin tum misra wo empianin tum wo ya hu se de jefo o ti ba tena fi wo ya hu se de frani wo de sisa kirala me sa ai sa kira wo na be to bi yase di oni pa guo no odua no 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 otwa so wo ni ma futu ya ko wura wo kaka cha kokko hwede so wo mle fira ni nua na kokko so wa mafia so so wo ma futu ya unso to hufo wa mafia so ya ono anasem na de men kasa bi fia we se biem mi tie bi wo koi men kasa bi fia we se biem ensi wo be jawe kansam wo yase nyabotre why wo be kansam wo yase dia nyabotre sa me no na kasa ana amana ba ja afa and wo be kansam wo yase dia okay and na no so okay chire me mu sa mo to kwa ni fi na no na no gini tu na apam wo yesi abonten mi de gabi si brefa che se ma bre me ho ase gabi spa de gabi si ifro ka mi gabi si biem se ma bre me ho ase ama wo na se me no wudi nkomo a hwe yie wontim ni gabi si biem de gabi si etwa me ni so oh bla we ni aka ne wudi ba yana wudi bla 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 so ka se bo kan do pa kire me a ah and hwe ni friendly way wudi bla bla ni hwe na se nyinsen no ni friendly way bla ni hwe na se fa so mantam ha no ye we na se nyinsen ni ma consider obi pm wonim ma bre me ho ase ama no e se me so ye ale ye fa na asem ntonche but wa kire me say na num ansam ye fa na asem ntonche wa kire me say wonnim nyansa kire me ye fa na asem ntonche na wontie oh hwe me nka sai ana ma me wura fi abi Saochi. Oh, me say. Saochi. Me no din komo. Oh, ye kele bokoi. Wo do ya no to get me no so na de no. Eti wa be hwanyin se na na. Wa be hwe no. Sanka o ma me gusu na hwe na nka yin da esi hwa. Koi.
Na me say me kwasa ada heavy. Wono meka bibia wono ogidie sha. Mama nka se menchiro. Sa mama na woni ni gina wo bom mani woni ni bom mani no. So ukotona mu na mu ade ode beye wo no. Na wonhwe wo no ankasa ne dihye de ode ye no. Ono ane dihye o. Hwe de ode ye no. Utimi eche wo dihye hye dem loke no. So obedidi so wondidi. Oni ni nyankopɔ asɛm. Na wo me ba wo. Asama no woni me kansa na me kansa na nya dwen bi no afa na wo betuma no na wo de akɔ. Obi atama yi mi refie ho aye pa me no refie na yaji utum de na ese na de woni ma me no echi yam na me mani so no ma hyada yesi de mo kon so bla mo nkon ya no hwe ma me nka asɛm mi nkyerɛ wo obi enu na kokɔ bi de wo we ɔtɔn no na sabi nka me kofie wo na agye me esi de na nka enya me de na suhwɛ ne dihye de ɔde ye no na duamu ne yempo ne ye ne se na me due wu ye ɔno wo fie wo mpo ne de we ye no na me na kyerɛ sɛ me kɔtɔna mu na mu ade ɔde bɛyɛ me no ɛbɛsene ne dihye de de anu nti na me ka kyerɛ sɛ hwɛniye na me ka asɛm ya kyerɛ wo na nsɛn unu abɔdwe sɛ uhu no oyonko na ya woni no to kese kɔba uhu no me de me nse bi otu kwan but ɔno so betu kwan kɔ bɛkra me nsa na kɔ ma me na kyena tu dabai kɔkɔ bisa sa wadamfo no nunu aba bi no kɔ bisa ne sɛ ne bra na ɔwɛn ma me na me ya kyena tu ma me bai ma me wei wacha abɔdwe sa tu wachi na tu sɛsɛ wɔde ahyɛ ne sɛ yin sɛ no sɛ kyinkyina abɔdwe sɛ mɛde wɔne wo gyina wo sɛ ne mmerɛ de bi na ɔto ɛnkyɛ so akɔkɔfa CIDB no ofie wo sɛ wonhunu ne da papa ɛne makoma papa bi atoto ma no da wɔno na akyɛ abɔdwe sa atum nti papa no ayɛ sɛ ɔba ha wobɛhu sɛ wonhu ne bi o na papa no ɔka kyerɛ m sɛ ɔno na ne ba ne akora na sɛ wɔsie no ɔka sɛ ne ba ne akora yo me se wachi na tum sɛ maame ni me gyina hɔ nyinaa no nka me menti aseɛ sɛ wo de magye atum sɛ yɛ me a ɔno abɛhwɛ no nanka anam sɛ de me ɛnyɛ me a ba nso bɛte ase na gu so de ane nka me nso wɔ hɔ yo na baby boy no kura no ɔse wɔn te aseɛ sɛ yɛ ababa ne sɛ nti wɔ hɔ a na sɛ yɛpɛsɛ pam no nti ukɔ fie na sɛ wohu no da bi ɔmo na me hu obo ne sɛ nkyɛ baby boy bɛsa aba agbɔtɔ menyon na kyɛ sɛ wo de nti ɔmo yɛ saa de no yo baby boy no ɔne ɔmo nya adwene asusu no ɛsi yɛ tan no ɛsi yɛ dɔ no ɛsi yɛ tan no nti hwɛ ni wɛde na wote sansɛm wi wɛde na wote sansɛm na sɛ me mani na efura ɛno so nkyerɛ sɛ maso asi waso de nim sɛ yɛ sharp yɛ waso de ɛna abo ni dua wo so Onyankopɔn na pra no nti nyame nim sɛ me ni ani no ɛyɛ dan a nea kɔ babia so no babie so akyerɛ oh okay nti no hwɛ ni yie wakade na wo no me wakade amate ada opede wona mu otia dabi yo me wa bat me hyase ho saa ɛna wo de yɛ chutum kwa wa dɔkono ho bɛyɛ ɔden wo ho asa no wonya sɛ ai sɛ nka me frɛw na me de dia brɛw na aduane na dɔkono yɛ de dia sɛ wona menim afɛ me so adwen sa na me te ase nti de me kan de mogo mafa me ho adwen yo what I say ne fa ho adwen fa ho adwen na de me kan sɛ so wo nua no so wo so yonko pa na no no a yɛ se kyerɛ me yonko na me nkyerɛ osuban no ɛne kokogye no na nsɛm yi hunu na me de ma adwen am sɛ wɔ hɔ a otimi tu hɔ akente bia no to wakyɛ na me se kokogye no gye no mamu we wikido yo mamu we wikido me ade a me ti ase wanya me na maka dabi na de sa na ka sɛ mo obidi me ntimi nka na me hu na adwene me yo me kɔ wa ma wɔ sen aguma no pɛyi wɔ sen wo de sɛ aha o ɛhɔ yɛ wani mo da hɔ kɔsa sa wote pan na wagina me kwa me de ka 1,10,000,000 why pan no bit me process ka fa Japan bi kwa ko to so ani sika mo do na me nua ke wonder what na if you need to be renovation hey I'm can draw come on so there any burger do and I'm so much chance say me nua ba mo ni nya asem amasa forever like bro can't come so black is in there Hold on. I don't know. Open already. I said you know can